Ɛna ɔsi nya nkyerɛne. Wo nso obi wɔ nom a sɛ woyɛ ɔbaa na bɛrima bi wɔ nom a ɔkɔ baabi a ɔma bio. Nokorɛ. Wotete n'ahaban no wobu no sei one, two, three, four, five, six, seven. Wonya bu wie sei pɛ a, kyɛnse no a wode yɛ adwuma no anaa sɛ dadesɛn no wo nso mɛsɛ yɛ no wode twim nyinaa na wabɔ ne din Kwame Nkrumah menkɔ baabi o Kwame Nkrumah menkɔ baabi bio. Ɔbɛka. Fa twi inside fa yɛ aduane ma no hwɛ. Papa wo sɛ bu a Waka wie. oyisu non stick bowls yi bi nti no ɛno deɛ ɔntumi mfa but kyɛnse a ɔno ara de serve bɛrima no Bɛrima no. ɔbɛtumi de ahohoro kyɛnse no mu Akyire ne anim nyinaa twitwi wei na adwuma a wɔbɔ ne yɛyɛ no. din Wɔbɔ ne din. Ofori megye wo Wɔbɔ ne tena me din ho ahaa. me ma nkɔ baabia Saa. ata bɔ ntɛ me nko ara Obi yɛ kɔɔ koraa na ɔfrɛ no gye sɛ ɔde bɛkyerɛ sɛ hwɛ asɛm asi hɔ memfa anaa gyegye ma me. memfa Ahaa. Ayoo me san ma m'akwaaba ɛba one day TV so mo hu me Nana Akua Adepa Gaagai a mo nim sɛ me de asɛmpa nam me de nkɔmɔdɛ nam ɛnɛ awia yi Nyankopɔn ɛde adnɛ nso asa akyɛ me ne wo mmienu yi ɛnɛ yɛ ne yɛ papa Nimpɔn mo ara mo nim no mo nim deɛ ɔtumi yɛ yɛsan nso ne bɛtwetwe nkɔmɔ biem nti deɛ mɛsrɛ wo ara ne sɛ Wobɛ wobɛ subscribe to yɛ YouTube channel no, wobɛ follow, wo ɛɛ wobɛ kɔmɛnte, wobɛ like na wasan nso ahyɛ. Wowie nso so a, na wabɔ mmɔden ara sɛ sɛ biribi na ankɔ yie wɔ yɛ program no so a, wobɛ kɔmɛnte, wobɛ draw attention na yɛafixe. Wohu me kurom a frɛ me Akua Adepa Gaagaa a mɛgye wo so. Sɛ waka Gaagaa nso so a, mɛgye wo so mama wo agbozaa. Yɛnkɔ na yɛne yɛ papa nkɔdi nkɔmmɔ. Aane oo, ɛnnɛ da foforɔ yi, sɛdeɛ mesi bi kaa no no, yɛne yɛ papa Nyansa Safoa ɛresɛ bɛtwetwe nkɔmmɔ nnɛ. Na wonim sɛ yɛ papa deɛ wɔba a, ɔmfa nsapan mma o. Anaasɛ wɔbɛtena ase a, na waboa ne ho ankasa. Sɛ mohwɛ dining table yi a wɔde abɛsi m'anim ha yi a, biribiara bi wɔ so. Biribiara bi wɔ so. Ɛno nso yɛne no rebɛtwetwe nkɔmmɔ. na deɛ ɔwɔ no ɔde ama yɛ nti nya aso pa na tie na bɔ mmɔden subscribe to our YouTube channel no de like ne share wo wie nso so a sɛ ɔpɛ nyansa safo a number nso so egu screen no so bɔ mmɔden ano wakɔpɛ das papa akɔ aba yeah ɔba apa bibi abɔkɔ o nyame adom apa ɛnɛ nso wo de deɛ na ɛbɛ na ɛsɛ ɛnɛ nso so deɛ ɛdi ɛdi ankasa Ɛnɛ deɛ deɛ wɔ ha no emu hu kura kyɛn deɛ atwa mu nyinaa. Mm. Wei yɛfrɛ no ahuntahu. Ahuntahu. Amanfoɔ frɛ no wensi wensi. Wensi wensi. Mm, wobɛkɔ aseɛ no gye sɛ wode coins ma no. Wode coins ma. Yɛnte na wia. Yɛte na ahomakye. Ahomakye nko na yɛte. Hmm, yɛwɔ kasa yɛne ne kasa a na de coins no kura yɛ dɛ egu ase. Wonni wa ɔmfa. Deɛ ɔbɛfa yɛ bi a na wɔkɔte na de kɔ akɔsɔ. Ba sunsum adwuma paa deɛ. Wohu no sɛ ano te ne sɛ bi a wopɛ sɛ ɔkɔda obi ka na apɛ sɛ wohu a wode to mm-hmm. baabi a makyire white sei no a mm, baabi a white white no wode to sei paa bohu sɛ no astate scratch wo nan mu na kyerɛ sɛ wo nsa bɛka ɛsi so a ɛsaa twe yadeɛ wɔ nipadua mu nyinaa ɛsaa mm. deɛ sunsum adeɛ ɛhuntahu ɛhuntahu no Sɛ awaresɛm ne akwantusɛm ne adeade nyinaa, deɛ ehia sɛ nipa ne din bɛba so, ba yɛwɔ kasa a yɛka. Kasa no. Ɛtumi ma sɛ ɔpiti yɛn ano akɔ no akɔ akɔte o, wɔnim. Mhm. Mm, yɛsɛ no mɔm ntakra sɛ na ɛyɛ dɛn? Ɛtu bɔ mu. Sɛ meka yɛ ano akɔte bi sɛ ahuntahu, wɔbɛbɔ w'ani so. Wate aseɛ? Ha, nti yɛsɛ prala na ayɛ dɛn? Ne bra. Ne ɛne wo ntena ase, biribi wɔ hɔ nom a ne ɛne wayɛ dɛn? Ɛne waka. Ne nyansasafoɔ ano ayɛ dɛn? Ɛne waka, ahuntahu, ɛne no. Yɛsan de dware. Mm. Abayifoɔ suro. Esuro ahuntahu. Ah, wei duru anwummerɛ ɛsɔ. Sɛdeɛ ah. abɛyɛ dɛ ɛsɔ no, ɛsɔ light. Ahutɛ abɛsɔ light anadwo. Ah. Wei nso sɔ light. Wei nso sɔ light. Ei. Ɛna bankye nso sɔ. Anadwo. Anadwo. Anadwo obiara da. Mm. Ɔte ase ahuntahu. Ɛno no, yɛhɛ ne yɛfrɛ no saa. Baabi a biribi ahyɛ biara, wokasa gu so ɔkɔfa brɛ wo. Yesu wahu biribiara. Wahu biribiara. Ate mo na afrɛ no wensi wensi. Wensi wensi. Ɛyɛ adwuma bebrebe me ndaadaa o. Mm. Me ndaadaa o. Sɛ obi sɛ wɔ gyegye wo, obi sɛ wɔ ɔha wo, yɛ ɔkwan ɛfa so a, wɔn nsa bɛka wɔn adeɛ. Ɛdi awaresɛm mu akwantuo bebrebe. Na sɛ ahuntahu yi obi de wo nenam so ma ho ntɔ wo, ɔbɛsɛe wo, ɔbɛ ɔbɛgu w'anim ase, obi Yɛwɔ kasa kasa gu so na watwerɛ nipa ne din agu so. Wobɛtwerɛ no maako maako seven. Wone nipa kɔ no nko ara deɛ. Wonim no, wonni no kura ɔbaa din yɛ seven, ɔbɛrima din yɛ seven. Twerɛ seven yɛ dɛ egu so. Na posa fa gu gyam yɛnhwɛ. Sɛ ɔno ɔmɛka n'anum asɛm a. Wɔn sɛ ahaba wɔ tumi ɛwɔ Bible mu o. Mm. Woka Revelation chapter 22 a 1 and 2. Wɔsi kɔ nsuo no ho ne kɔ. Wɔbɛkɔ dua bi si ho. Kɔte bi yɛdi fa bi saa yɛ deɛ bɛyɛ edware. Na no nko Roman 14 verse 2. Wɔsi sɛ obi yare na sɛ mma no banku fufuo abeteɛ na sɛ wɔntumi ni a moma no ahaba aduane ma no nyɛ dɛ ɛma no di. Daniel bɔ mpaeɛ saa ne Persia koraa yɛ deɛ bɛyɛ asom. Ɛsɛ ahaban yɛ aduro saa yɛ kɛseɛ paa ɛbɔ nipa ho ban ɛsa yɛ aduane a yɛdie sɛ ɔte aseɛ nti ahaban deɛ obi si atete no wɔ aduro sɛ deɛ koraa yɛ ahaban ɛnyɛ biribi biara ba wonim ana wonim obi tumi bɔ obi sei na ne nsa atwe akɔhyɛ mu ɛyɛ ahaban na ɛde yɛ ɛnyɛ akyekyedeɛ Sɛ obi abɔ obi ɔne na ne nsa no abɛdan gangalu ayɛ gangalu no ahaban gangalu wate aseɛ papa na wo kyerɛ me Louis o wɛs deɛ woka bi kyerɛ me yɛde ahaban na ɛyɛ ahaban deɛ ɔtumi Daniel 21 Daniel bɔ mpaeɛ saa na Persia som Nyame ka kyerɛ sɛ nyɛ biribi o wɔn a wɔasom no wɔn akyiwadeɛ ne ahaban nti kɔ Jordan ho dua bi sɛ ahombɔne na wɔasom mu no wɔn akyiwadeɛ ne ahaban nti kɔ Na wonya kɔ sei paa a, ti bi na fa bi dware, ɛno ara no no. Ti ahuntahu ɛyɛ adwuma bebrebe. Ahaban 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 deɛ. Ɛyɛ susum adwuma paa na ɛyɛ no mɔɔ. Ɔno ɔkyiri nkwasi asɛm. Mm. Si na teɛ. Ahuntahu. Ahuntahu ɔkyiri nkwasi asɛm koraa. Ayo. Ti ahuntahu ɔno nso deɛ no no. Ɛna captain. Captain, captain, yɛde kyɛ mo. Yɛfɛ no taame o, wo taame abɛyɛ dɛ. Wo taame abɛyɛ dɛ. Wo taame abɛyɛ dɛ. Ɛnkɔ ho. Ne tiri mu ɔden kyɛn bonsam. Yɛde yɛ. Deɛ wopɛ sɛ ɔkɔ ase a, yɛwɔ ka sɛ yɛka kyerɛ no. Owura ɔnan mu mpaboa na ɔpɛ coins. Coins no deɛ aha yɛ kwan ho, menka. na wakoto na waka w'asɛm nyinaa wowie asɛm de gya wo de twa ne mpoa keka w'adwene kyerɛ no sɛ ɔtumi a ɔnyɛ biribi ma wo nso wobɛhu sɛ yes mekyɛ atiefoɔ baako pɛ wote ne sei a wote ne sei a na watwerɛ nipa no din ebi apa akɔsi na mepɛ no mhm. Wate aseɛ? Ahaa, wɔtwam a ɛdeɛ bɛyɛ adi. Mm. Nti mehia sika ɛmfiri no nkɔsi seven days na watwerɛ ne din ayɛ dɛ agu so. Na kasa no a meka no, waka ɛdeɛ bɛyɛ agu so. Na wapɛ nkyene na ade nkyene agu mfimfini na ade ato gya nim. Sɛ ɔdi nkyene? Ɔdi nkyene. Ɔni nkyene? Ɔdi. Ɔni ahaban? Ɔdi. Wei yɛ dɛn? Ahaban. Ɛna nso nso yɛ gya. Next time ba meka nso ho asɛm akyerɛ mo. Serious. Mm. Ah. Nso yɛ gya. Nti papa ti woyɛ ne saa na wode to gya no mu a. Na wobom. Na wobom na wobɔ wobɔ ne din Paakwasi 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 Paakwasi. Ah odi nkyini sɛ pɛ odi ahaban aduane sɛ pɛ awɔke no. Ne sɛ ɛwɔ sɛ wonya ne kra da no. Sɛ ne kra da ne bi kura memfa ne sɛ ebi a wonim nti wobɛtumi atwerɛ bɛrima din seven. Seven. Akwasi. Mhm. Kwadwo. Kwabena, so ate aseɛ, Kwaku, Yaw, Kofi, Kwame, na watwerɛ ne nyinaa yɛ deɛ bɛyi. Ɛ na wɔn a wɔnni kradaa wɔ wiase. Obiara wɔ bi. Nti na Nyankopɔn yɛ adeɛ nam ako mako nsia, da baako pɛ na ɔde yɛ dɛ, ɔde gye n'ahome. Nti obiara de yɛ 77, 77, 33, 77, 99. Yɛ sunsum adwuma, ahaban koraa bɛte koraa na wɔnte 7 koraa, ɛnyɛ adwuma. Ɛnyɛ adwuma. Dodo na wɔsɛ ɔte 7. 7, 7, 7, 7, 7, 7. Wate aseɛ? Haa, saa na ɛteɛ. Tetaame a wodeɛ mfa ne ni agorɔ. Wei awia bɔ a apeta mpe. Nsuo tɔ a apeta mpe. Ɔno ɔde otim a na otim. Onwan. Dabi dabi dabi. Ɛna wei nso na wɔn adeɛ baako koraa ne sɛ deɛ meka sɛ wokɔ fie a try. Ti bi hyɛ fa hyɛ baaburu mu. Mama waa nkɔ bɛyɛ 4 days 5 days na no ɛsɛ fifi foforɔ. Na wode akɔ akɔhyɛ buku anaasɛ wode ahyɛ baabi mu no. Ah na no ɛsɛ fifi. Ɛsɛ fifi. Mm, megyaa to ɛsɛ ne sɛ nsuo tɔ a 3 days. Deɛ ehia ara sɛ ahaban anaasɛ ebi anwea bɛkɔva no. Ɔbɛba na ayɛ bebrebe. Nti ɔnwu da. Ɔno abɔ ne ho bɔbele sɛdeɛ Nyankopɔn si teɛ no. Nti wotee no to hɔnom aa. Nti wei, obi a ɔyale paa ɔyɛ serious. Wote maako maako, mede kyɛ atiefoɔ, maako maako seven. Na yare no a yare no, wabɔ saa din no a ɛdeɛ bɛyɛ agu so sɛ ne firi mu yɛ deɛ bɛyɛ ɛkɔ. Na ade ato w'anum. Yɛwe. Wowɔ malaria, malaria firi mu kɔ. Mm. Firi mu kɔ na wode agu w'anum. Ɛnyɛ poison, wo sɛ mewi bi. Nti da biara nɔpa biara no ɔsɛ otumi we tere. Da biara bosu system no ayɛ dɛn? Arefreshe. Na ayɛ kama. Taame ewu no no. Yɛwe. Mm. Ahoɔden nko ara. Wohwe ne raw koraa nya hwee. Ɛnyɛ nyɛ na me bibi. Hmm? Mente ketewa bi nwie. Hwɛ, ɛyɛ sunsum adwuma pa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 . Yɛn nyinaa taame ewu ne yɛn Wokɔto obi ne nipa no yare ɛda hɔ serious a, wotete ma no na wawe ne mono yareɛ bi a ɛwɔ ne mu biara ebi to ayɛ deɛ bɛyɛ akɔ. Ɛsɛ yɛ sunsum adwuma. Mm. Yɛdi awu nyinaa but ne deɛ mentumi nka no ha. Mm. Yɛde mpaneɛ nyinaa awurawura mu. Da bɛba mɛyɛ san no akyerɛ mo. Woyɛ de too kwan no sei pɛ bayifoɔ ntumi mmɔ nwura dan mu da. Taame awu yi. Taame awu no. Wow. Wode praeɛ sign of cross de toɔ na de taame no ato so na de mpaneɛ bɛyɛ seven. Ɛno ara no no. Wei. Kyerɛ sɛ wotaa na wɔyɛ deɛ bɛyɛ ɔnwu da. Mm. Adwuma ɛyɛ no no. Nyɛ sɛ taame awu no. Yɛde sa yareɛ. Yɛde bɔ yɛn ho ban. Yɛsa de bɔ yɛn ho ban. Wobɛkɔ obi fie koraa na wɔdua no aduayɛ akyi. Woyɛ bayifoɔ koraa wontumi nwura aduayɛ hɔ. Mm. Mm. Wosɛ madi ka ka kyerɛ sɛ abayifoɔ biara ɔbaa na ne ba yie bɔ ne moma so yɛ ahaban. Mm. Mm. Na yɛ hu. Ha sɛ ɔdeɛ moyɛ nkwadaa. Yɛ nkwadaa. Ɔte ase nti taa mi ewu no sei na teɛ. Ɛyɛ adwuma bebrebe. Na sɛ wopɛ sɛ wobɔ wo ho ban firi ahonhommɔne ho a, wodi dware. Na obi ba koraa mete wei tere na mate ahaban bi tere ahaban bi tere na wode ahyɛ wo sum ase. Deɛ ɛkɔ so wɔ life biara wobɛhu. Ɔda meba mɛkyerɛ mo ahaban no. Hmm. Wode hyɛ osum wode bi sɛ ma obi de kɔhyɛ nsum ase. Wɔso dɛn na ɔma mede bankuta ahwi ne tirim. Ne maame. Wɔsɛe n'adwene. Baako so mete maa ne sei pɛ na oyi so kaa. Medwale kaa nyinaa, hu sɛ nantwie mmirimiri amanfoɔ kaa si wɔ adum, ɔno nko ara. Meposa wei de dwale wo kaa, woboa. Wo sɛ obi wɔ no ma ɔyɛ adwuma a, ɔbɛpɔn ne nsɛsi nyinaa saa ayera. Ah, ne sika no ayɛ basaa. Ɔmo nim fam. Ɔte aseɛ. Ha, kaa na wotumi abayifo ayɛ ma. Sɛ ohia taame o. Ɛneɛ, wei na ɛkyerɛ sɛ, wei na ɛwɔ sɛ, ɛwɔ sɛ wohwehwɛ nyansa safoa akyiri akwan. Hwehwɛ n'akyiri akwan, na wiase no nna hɔ kwa. Na wo hwehwɛ n'akyiri akwan no so, number no gu screen no so. Bɔ mmɔden ara ne contact no, nkɔmmɔ bi a pɛ sɛ ɔne no di no, wobɛtumi ne no adi. Wowie nso so a na bɔ mmɔden ara nso asubscribe to yɛ channel no, One Day TV, na wa like, wa comment, na wa share ama wo nua bi a ne nsa nkaa bi no, ɔno nso anya bi na wahwɛ. Sɛ wopɛ sɛ wo ne yɛn twetwe nkɔmmɔ bi anaasɛ wowɔ asɛm bi a wopɛ sɛ wo ne yɛn ka a, yɛn nso so yɛbɛ leave yɛn contact wɔ screen no so. Wobɛtumi apeke na woatumi afrɛ yɛn. Sɛ interview no biribi kɔɔ so na w'ani ngye ho a, deɛ w'ani gye ho, deɛ ɛyɛɛ wo dɛ, deɛ anyɛ wo dɛ, nea wopɛ sɛ yɛsusu bi mu no, wobɛtumi atwerɛ ato comment section hɔ, yɛbɛredi na yɛayi ho, yɛadi ho dwuma nso so ama wo. Papa, yɛnkɔ yɛn anim ɛ. Na ɛnɛ deɛ yɛbrɛ ni sua. Nso yɛfrɛ no 20. Ahaban no 20. Nhini yɛ adwuma. Yɛde sa. Wei obi a stroke akye no. 20 no. 20 no. Yɛ a ɔda hɔ no. Obetumi anya ne nhini no na wanya n'ahaban na wanya fam yi sa. Wode mene kyɛ atiefoɔ. Mhm. Fa srɛsrɛ nipa no. Saa 21 days wo nso asɔre agyina. Stroke akye no koraa ɔda fam. Woto 20 no a wode ɛfam wisa. Ɛso wisa. Saa. Na wayam afra. Wayam afra. Wobɛtumi de afra nkuto na de asra no. Na wanoa wei no ama no. Wobɛnoa wei no ama no 20 no ama no nti ɛyɛ ntiri mu adwuma. 20 no no. Aha. Ah, okay. 20. Ɛyɛ adwuma paa. Ɛyɛ adwuma bebrebe. 20 no. Wow. Ɛyɛ adwuma paa. Na sɛ. Ɛsa yareɛ bebrebe wura nipadua no mu a yareɛ bebrebe. 20 ni yɛ efifi yɛ fikyire a. Mm. Yɛn mu a yɛ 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 ebi mo anya nya stroke wɔn de nam mm. hospital no. Ɛne ade ade. Ano aduro wɔ wɔn afikyire. Wɔn da wɔn nim koraa. A deɛ ehia sɛ wobɛnoa. Na wode hwentia ne ɛso bi sa bɛfra. Nkuto na wode asra na wanom wei no. Ɛbɛyɛ ntini no mu adwuma ma ntini no a emu asisi no nyinaa emu abiabia ma watumi asɔre anante. Hey. Ɛyɛ ahaban ano ɔhye. Mm. Mm, but wohu sɛ da bia meka sɛ ahaban no yɛnhyira so ma wayɛ ana ɛyɛ kwa. Paa. So ate ase bi kɔ wokɔte no wonim deɛ ɔpɛ ɛna nim deɛ ɔmpɛ sɛ yɛtena anɔpa sɛ yɛtena awia nti wo kɔntate yɛ namba no deɛ a nyansa safo a yɛbɛkyerɛ wo. Nokorɛ. Wate aseɛ. Ah, wonya bɛduru ɛna ase nko a yɛbɛkyerɛ wo. Ɛfla na guy bi da 15 good years. Ɛfly. Ɛfly ya ebu kurom ɛfly. Bukurom ɛfly. Na wɔn frɛ ma me kɔ hɔ nom. 15 bad good years. Okɔ yɛ si efrɛ no bio. Bio. Ah, yɛfrɛ bi Nana Apia, ɛhɔ na ɔwɔ. Okay. Nti mmerɛ a wɔfrɛ me sɛ a meduru sei pɛ na n'aberewa bi te hɔ nom. Ɔhwɛ me soro na ɔhwɛ me fam na ɔsɛ ah, wokura yɛ bɔɔ din sɛ Nana wɔn nyansa safo a wɔwɔ menim sɛ papa panin bi a n'abɔdwe sɛ afu white bi a ah. Uh, small boy. Ah, afei ɔhwɛ me sɛ saa na mbusa sɛ bisa aba no. Na ne nyina eduru anwummerɛ na apuru nsuo kɔkɔkɔkɔkɔ bisa ne sɛ meboa because wankasa wontumi ndi. Kyerɛ sɛ meka ahintasɛm. Ɛkyerɛw na wogye Ɛkyerɛw na wohu sɛ asɛm a meka no ɛdeɛ ɛhɔ a na bɔɛ no asusu nam so hwɛ n'aso koraa nsan nyɛ. Na sɛ nyansa safo obi ba wɔ hɔ a wobɛka ahintasɛm. Meme ma ne nkasa wo. Mmerɛ bi na mete ha ho ɛna girls bi retwam ɛna mefrɛ no sɛ maame bra maame bra me hu ne sɛ daasɛn so na yɛyɛ dɛ yɛabunu gongorongongorongongorongon. Ei ɛyɛ ayi papa daasɛn a yɛde noa awaakye ne Ah ɛso no banku no ɛna kwabrane di n'akyi na wɔburu. Ɛna wɔburu mu. Mefrɛ no sei pɛ no akae no baabi tere junction. Ɛna sɛ hwɛ. Papa tere junction ne he fa yi. Wode akyire mɛka akyerɛ wo. Aha yɛ Papa wo a kwan ho. wonim tere junction no twerɛ gu comment section wɔ hɔ ayi. Na me nim tere junction bi a Tere wo a junction. wonim twerɛ gu comment section wɔ ma yi. Ɛna mefrɛ no sɛ maame bra. Nti meteam sɛ bra no na ne yam hyee na ɔbɛn nam sɛ ah. Wo sɛ da asɛ so ɔmo buru mu tie ɔya. Waso nso koraa sɛ asi nti asɛ mo ani baako nyɛ. Ei! Ayɛ hu. Ɔhwɛ me sei aa ɛna me so ti nyɛ ɔya. Ɔsi nti ɛmɛ ya. Ya. Waso ɔsi asi wani ɔsi ɛmɛ. Ɛsi baako hu adeɛ. Ɛna obisa me sɛ ɛdɛn na mehu yɛ. Ɛna me so sɛ wotwa mu no. Mepɛ w'asɛm. Wotwa mu aa ka me mu akora na nso odi w'akyi saa but nipa na mapam nti deɛ kɔ fie na yɛ deɛ bɛyɛ na bra. Sista baako nso bisa me sɛ na me nso ɛ na me so yɛada no wɔ buru. Akokɔ bi asɔre a na ɔbɛtu bi na ɔkɔ. Te sɛ wɔn ayɛ seven. Obi aba panko. Ɔno nso gyina hɔ sɛ alɛ me ne nɛte wɔ fie ana nam so daabi. Deɛ nyame sɛ menka nkyerɛ no. Hmm. Tina nsasafo aduru ma so yɛ a ɛnyɛ wo na abɛkyerɛkyerɛ wo nsɛm akyerɛ me o. Wobɛka wo fie asɛm abɛka wo ama w'anum ntasuo nyinaa Me aweɛ. doctors foɔ nyinaa ba me hɔ no mu, polisifoɔ, sogyafoɔ, kyerɛ sɛ obi ka atitirifoɔ yɛ deɛ bɛyɛ ba. Papa Ti ahaban no deɛ ɛne wɔn nenam. Nkyene nkamfo ne ho, dwumadie ne nkɔmmɔ a ɛne wo die yi koraa kyerɛ sɛ wonim deɛ woreka, ɛna wonim deɛ woreyɛ nso. Wate aseɛ? Nti 20 no deɛ ɛyɛ adwuma bebrebee. Why? Ɛna wei sɛ nso yɛ kokoo, kokoo yɛ a yɛdiɛ no. Yeah, ɛyɛ kokoo. Kokoo. Kokoo a kokoo a yɛnya ɛyi Milo firi mu. Aha, wei nso ɛyɛ adwuma paa. Kokoo ahaban no. Bɛrima a ɛda fam a yɛ no hwee nyɛ yie, ne nhini no. Wo se? Me sɛ bɛrima a ɛda fam a yɛ no hwee nyɛ yie no, ne nhini no. Na bɛrima agya dada. Kodwo tɔ. Abɛn agye ne tuo. Bɛ wagye ne ayi yirima no. Ah. Wei deɛ maame kaa papa bi asɛm ne ho ni hɔ nom. Na papa ɔsɔre ɔsɛ kɔm de no ɔsɛ ɔkɔpɛ amango adi. Na ɔkɔ ne nsuo sa akɔhwe no. Mm. To bɛwura dwa odware no ɔhwɛ ne bɛrima no na ne bɛrima no ayɛ sei. Ɔse wowawu. Wobɛsɔre fo. Wowawu. Na mede wobaa wiase mimi wowawu. Akakaduro paa na mede bɛhye w'ani sɛ mimi wu yɛ a memu yɛ nsie wo da. Nokwa. Saa bɛrima no bi asɛm na meka no. Ne sɛ. Yɛwɔ nneɛma a yɛde fra. Bɛrima a wokanya no kora nkenya. Ɛnyɛ wode gya kora ka no kora ɔnte hwee. Ɛno fɛ na asase abae. Ɛwu like asɛ. Ɔnte gyae. Agbagɛ. Saa. Nti wonya kokoo hini no a. Koko yɛ koko. Koko yɛ yɛwɔ bɛ bɔ bɔdeɛ bɛn ma. Okay. Ɛno so apɛntu bɛnya ho aka ho. Apɛntu apɛntu. Na wanya tontini no bi ba adeɛ aka no deɛ de bɛhyɛ adaka mu. Ee. Yɛde aka ho. Yɛde bɛhyɛ adaka mu o. Yɛde Wate bɛhyɛ aseɛ. adaka. Papa wei deɛ te ho kakra ma yɛ. Wei deɛ na adɔfoɔ hu sɛ ɛyɛ nokorɛ. Miminim sɛ obetumi ayɛ. Wei deɛ te ho ma wɔn. Wode ɔmpɛ brani atata nka ho. Twe ne tato. Aha adɔfoɔ. Ɛyɛ previous video no yɛ postii ebi wɔ mu a wobɛhu twenɛta nti wode kɔhwehwɛ wobɛhu twenɛta na ɛfɛ bi ka ho mo a mo deɛ no da fam no a yɛpɛ yie nyɛ yie no bɛrima deɛ ɔnim onyam ara ne bula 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 na sɛ wodi a woboa Obi amfa anyɛ hwee. Wontumi nkyerɛ hwee woyɛ ɔbaa yɛbɛgye sika adi kwa nti wɔnkɔpɛ bi na nka wanya ho aburo n sɛ aburo ne ho na wɔde yɛ dɔkono no Aburo like nkranfoɔ dɔkono no aburo na ahaban ne yɛde kyekyere no. Ahaban ne yɛde kyekyere no. Mhm. Na wayam ne nyinaa afra. Ɔbɛyam ne nyinaa. Ɔbɛyam ne nyinaa na ɔde ayɛ obi wɔ nom obetumi de afra nkuto na ɔde afɛfɛfa bɛrima no ho. Ebi wɔ nso a ɔbɛnoa otwitwatwitwa no piece piece na mhm. wanoa. Na sɛ papa mpakyɛ onya. ɛyɛ ahaban yi a, na wanya apantu, bɔdeɛ bɛmma ne nhini no, na wanya tweneka, na ɔpɛ ɔbɛ blende, but ɔbɛ nsuo no ayɛ ketewa bi sɛnea ɛbɛyɛ ɔbɛtumi de amekse nkuto na ɔde ɔde atwetwe. Mesrɛ wo, wo yere koraa wɔ hɔ na ɔhwɛ na ade na ewu ko de ma yɛrɛ de wada ayaya na wahura si so na nea wɔtwetwe ara ma wontumi ntwetwe a akyerɛ wo yere no ɔbɛyɛ ama wo sɛ woda wei sɛ na ɛkudi wotɔ deɛ a asɛm no deɛ ɛyɛ na awerɛhoɔ ɛgyina hɔ koraa no yɛde mo yɛ dɛn na awuo ɛna wei nso yɛsa de ahaban bɛyɛ tere ka ho de pɛ mogya obi a wahyɔto mogya koraa ɔkɔ hospital sɛ mogya ne lips no deɛ awoɔ no mhm. wode bɛfra kontommire kontommire okay na sɛ wode fra kontommire ahaban a na wanya pɛ ahaban nso ayɛ dɛn aka ho mogya so ate mogya so ate a koraa wonni mm. mogya wobɔ so na ma na w'ani so biriw no nso bɛma mogya na wonya pɛ ahaban kontommire mm. na wanoa saa na wanom ho nsuo na na sɛ wanom ho nsuo no okay wobɛnya mogya sisi ɛɛ Wow. Ei, na nea apart from cocoa no, ɛyi na yɛ aduane ne nneɛma na yɛnya free. Cocoa mu no, ɛsa sa yareɛ bebrebe. Na haban no. Sa. Wow. Ɛyɛ adwuma bebrebe. Ayo. Osi deɛ obiara nim. Nkwadaa nkwadaa bɔɔdeɛ. Nkwadaa nkwadaa bɔɔdeɛ, sɛ ɛde bɔ nkuro. Wei ɛyɛ sunsun mu adwuma. Ɛna ɛsa yɛ physical. Physical. Physical no obi a n'aso n'aso paa yɛ ne ya. Or ear problem. Ya o aha ear problem. Ne wɔyɛ hwie nyɛ yie no. Wotete na haban seven. Kasa no wakasa agu so. Kasa no ne asɛm no. Wate ase. Ɛno na ɛkyɛ sɛ wɔ sɛ. Na wode agu. Wode gu adugu a pɔmpɔ bɔne koraa na ɛbɛpae. Na sɛ pɔmpɔ bɔne na ɛtumi bɔ nkurɔfoɔ aso. Tiri mu no wode gu mu ɛbɛpae no. Mm. Ahoɔden a Nyankopɔn de maa no. A ɛyɛ nkorankora bɔɔdeɛ. Nkorankora bɔɔdeɛ. Ada ɛbɛba ɛbɛkyerɛ etipaeɛ nso deɛ serious. Migraine nso obi a ne ti yɛ ne ya. Ti yɛ ne ya paa. Ti nkorankora bɔɔdeɛ nso no no. Ɛyɛ kama papapapapa me na ada. Wow. Saa de dware yɛn nso so mu adwuma. Wode gu n'asom sei pa a, ɛnni 3 days koraa mpɔmpɔ no bɛpae. Na mese papa wo kae sɛ yɛ previous video na wo ka biribi about bankye sɛ wo tiale a. Ah. Me kɔ try yo na ever since no. Ɛne ahaban baako na ɔde kaa ho. Tiadeɛ no nyinaa kɔ. kɔ. Oh, sɛ meka kyerɛ bia no sɛ agorɔ bɛ na wei di. Mehu bi mehu bi na me sɔfa paa ɛwɔ ho. Wow. Ti ahaban deɛ ahaban deɛ. Ahaban yɛ aduro. Ti Zakia 46 no 7 no. 47 to ɔwɔ sɛ monni ahaban na momfa no aduaba nyɛ deɛ bɛyɛ nsa yadeɛ ate aseɛ nti ahaban deɛ ɛwɔ tumi papapapapapa wow. ɛna captain baako ni ɛyɛ me yasa wɔ but yɛbɛtumi apeke captain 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 yɛfrɛ no nkrampan nkrampan deɛ ɛba kokoo so no aha wɔ ne tirim ɔden kyɛ bonsam nkrampan menam ka kyerɛ wo ɔne dua bi ayɛ aka nti ɔsi sɛ ɔbɛku no busam sɛ adɛn ɛdeɛ ntia Ɔne asase ayɛ aka. Enti na wɔmfifi asase so. Dabi, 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 dabi. Ɔne no ayɛ aka. Eti sɛ wo nhini fa ɛwɔ fam ba sɛ pɛ deɛ ɔbɛkum. Mm. Ɛna bayifoɔ nso suro. Esuro Mmede ka nkrampan. ahaban mako mako 21 wode dware. Wei wode gu nsuo mu a 3 days na ayɛ kɔkɔkɔkɔkɔkɔ. Nkrampan. Nkrampan no. Nti wode ahwɛ ne ne flower no kɔkɔkɔkɔkɔ. Ɛno na esi kokoo so a wɔn Wɔntwa wɔntwa mfiri so no a ano na no. ekum kokoo no. Ɛbɛku no sisi ɛ. Nkrampan. Na obi a ɔne asase retwe manson do nipa. Ah, ɔne asase ayɛ ɔyɛ aka. haban ketewa sɛ bɛ. Ɛna wode sunsum adwuma na wokasa gu so a yɛtwa a yɛma no ntɔ fam, wotɔ fam asɛe. Na wakye no wɔ soro. Na wasɔ. Wopɛ koraa wobɛforo dua no na watwa. Na watwa. Mm. Ɛna obi nso a hani ayɛ no yɛ a ɔyɛ awu. Nkoeɛ. Deɛ ɛbɛdane wɔn hyew ayɛ kɛse no nkoeɛ no. Ɛhyewa no deɛ ɛyɛ yi o. Ɛno ɛtwo ɛna ɔfrɛ no ɛtwo no. Nkoeɛ no na ɛbɛhyɛ mmarima no ha sei. Hausafoɔ frɛ no guruwa. Guruwa. Deɛ bɛyɛ guruwa deɛ nea woyɛ no hwee nyɛ yie. Ɛna Ba ɛda yɛ mu deɛ a wei wo noa yɛ ɔno ma yɛde fra. Wode ɔfra a ɛbɛkyerɛw. Ah, okay. Ɛbɛnane no, ɛbɛnane no Nkoe koraa. no. Nkoe no, ɛbɛnane no koraa. Ɛyɛ nkrampan yi ara. Nkrampan yi ara. Ɛne ɛni kwa sɛ Ɛna ɔkɔyɛ saa operation nkrampan wei sei biara. koraa nso so no, akwadaa a wabɔn. Wabɔn kɔn. Ɔbɔn fofoɔ no. Wobusa no sɛ Yesu maame de sɛ ɔsi Peter. Ɔpapa de sɛ Goliath. Wow. Ɛmɔ mo bɛn. Yɛwo no hwɛ ɔsi Israel. Mhm. Wo hata ma ne wo, mede kyɛ adɔfoɔ. Wo hata ma ne wo a, na wasi na ɔde afra awoɔ. Ɛwoɔ, ɛwoɔ yi a pure Ɛwoɔ honey. yi a odi yi a wo sɛ. Afei de Yesu Ɔndi ne da maame de sɛ biara. Mary, ɔpapa de sɛ Joseph, yɛwoo no wɔ he? Afei de obehu ade Ɛɛm, serious. adɔfoɔ, sɛdeɛ motumi ɛrehwɛ no na ɛrekɔ no, wɔsɛ akwadaa a wabɔn, wabɔn a kyerɛ sɛ Yesu maame de sɛn koraa a wɔsi Peter no. Wonya nkrampɛn yi na wonya awoɔ, wosi na ɛwo na ade fra na atete ma no di a, bɛhunu adeɛ. Yɛyɛ ara ne yɛkae wo sɛ subscribe to yɛ YouTube channel no, comment, share ne like. Na wopɛ sɛ wosan so ne Nyansa Sɔfo adi nkɔmmɔ a, mepatwɔ bɔ mmɔden a ne number no gu screen no so. Mepatwɔ contact no. Ɛnyɛ biribiara na ebɛtumi atena afidie yi so aka. Nkɔmmɔ bi wɔ hɔ a ɛyɛ private. Wobɛtumi afrɛ no ne no aka. Ɛna mpatwɔ sɛ nkɔmmɔ twetwe no sɛ ɛyɛ wo da a, mepatwɔ twerɛ gu comment section hɔ. Sɛ mistakes bi so aba mu na sɛ w'ani ngye ho a, mpatwɔ twerɛ gu hɔ yɛbɛ fix ɛde ama wo. Papa, yɛ mmerɛ no ɛyɛ aso nti no. Nkrampan yɛawie. Ɛyɛ adwuma bebrebe. Wei yɛ ɔnwono. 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 Bitter leaf. Ahaa. Nso yɛ adwuma bebrebe. Obi a ɔwɔ diabetes. Ɔsɔre anɔpa bi a ɔmbrɛnde na ɔnom. Ɛyɛ sikyire yareɛ. Sikyire yareɛ no. Ɔmbrɛnde no no ebi tu aseɛ. Ɛnyɛ no nko. Obi a kaka. Wo dɛ mede kyerɛ wo no nka menka. Papa ka. Ne sɛ ɔba me nkyɛn kaka. Kaka paa yɛ wɔ a wo se nyinaa adwira gu wɔ afiri w'anum no. Yɛtu no mmaako mmaako no, wonya bi a, fa ka mu. Ɛka mu yɛ de yɛ deɛ huo ne nkuruma yi. Twi na fa fra na fa gyina. Aboa no bɛyi aba ama wahu aboa no. Nyɛ anum dwa. Nyansa safoa na ɛkasa no. Mayɛ bi ayɛ bi ayɛ bi ayɛ bi ayɛ bi ayɛ bi ayɛ bi. Wotwi na wode ka mu fa mu a na wode ahyɛ hɔ. Na wode ahyɛ hɔ. Aboa no bɛyi ama wahu no. Wobɛhu sɛ wobɛtwitwi so, wobɛhu sɛ wote nte so a wobɛhu sɛ aboa no wɔgugu mu. Wɔayɛ sɛ gɔgɔmɛ no. Na wɔhyehyɛ nnipa se ase. Nti nka nipa biara nka wobɛ wodidi wie anwummerɛ na wobɛda a woyam bia na de bi agyina wo sim no ano no. Wotumi yɛ bi nsuo kwa na de agu na de agu w'anum. Wɔn akyiwadeɛ koraa no no bitter leaf no. Wow. Ɔnwono. Ɛsa yɛ sikyiri adeɛ kɛseɛ paa. Yɛsa de dware. Because wode dware a sɛ abrabɔ mu ayɛ nwono ama wo a spiritual na nyame adane na ayɛ dɛ. Wei deɛ papa yɛ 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 kurom nordness fo yi. Wɔn de yɛ nkwan. Because me, I remember sɛ madi ne nkwan da, but apart from ne nkwan no, menim sɛ yɛde yɛ biribi Dabi koraa dabi bio dabi mu. dabi dabi dabi. Sɛ mo de mo susa. Madi ne nkwan several times, but me ama me tim da sɛ ɛtumi de yɛ biribi koraa apart from nkwan. Ah, saa ne teɛ. Wow. No no no. Ɛyɛ adwuma paa. Etu kaka koraa. Etu n'ase koraa. Ɔde okɔ akɔtra obi wɔ kaka a, ɔde ma ne mfrɛ la no. Na ɔmbra. Dabi a meka sɛ ahaban yɛnte ne kwa o. Wow. Yɛnte ne kwa. Ɔte aseɛ. Adɔfoɔ, sɛdeɛ metumi ka yɛ mmerɛ no ayɛ be aso. Nti mom yɛnhwɛ wei na agya yɛmfa nya mo kwan. Papa, yɛ berɛ no aso nti yɛmmɔ ne tɛwtɛw na agya. Oh, wei deɛ mesrɛ mo a mede mmienu bɛka ho aka wei ho. Why? Yes, yɛmmɔ ne yɛmmɔ ne tɛwtɛw ne tɛw. yɛnwie. Ɛberɛ Wei no guava aso. ahaban. Gava yi a. Gava yi a ebi gava ahaban. Wate aseɛ. Yɛyɛ adwuma bebrebe. Obi a kura tu no, yɛyɛ ne ya paa. Kura tu no. Yɛyɛ ne ya paa. Wohyɛ ne nsuo na wodi mmea. Ebewu. Okay, wotete gu nsuo mu. Na wodi mmea, wobɛnoa. Wobɛnoa. Ha, ne ho nsuo na wodi mmea. Ɛho nsuo no wohiti a, wohwie kakra na Ɛna obi a wahonho no. Yɛ a wopɛ sɛ wɔdwo, ayɛ sɛ bɔɔl a ayɛ sɛ balloon na apɛ sɛ ɛdwo no. Ɛno nso the same thing. Ɛna wei sɛ nso diabetes aduro kɛseɛ wonoa. Diabetes koro yɛ. Ah, diabetes. Kura sikyire yareɛ na wonoa. Ha, why? Okay. Ɛno no, guava. Guava. Ɛna osi nyankyerɛ ne. Yɛde yɛ nkasa mfa ɔyɛ adwuma bebrebe but nso obi wɔ nom a sɛ woyɛ ɔbaa na bɛrima bi wɔ nom a ɔkɔ baabi a ɔma bio. Nokorɛ. Ɔkɔ a ɔma bio. Ɔma. Wotete n'ahaban no, wobu no sei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wonya bu wie sei pa a, kyɛnse no a wode yɛ adwuma no, wode yɛ aduane ma no no. Ɛma bɛrima no. Anaasɛ dadesɛn no, wo nso mɛsɛ yɛ no, wode twim nyinaa na wabɔ ne din Kwame Nkrumah menkɔ baabi, Kwame Nkrumah menkɔ baabi bio saa. Fa twi inside, fa yɛ aduane ma no hwɛ. Saa. Papa wo sɛ bu a oyi oyi su non stick bowls yi bi nti no, ɛno odi but kyɛnse ɔno ara de serve bɛrima no. Bɛrima no. Obetumi da ahohoro kyɛnse no mu. Ɛkyerɛ ne anim nyinaa wei. Ankyerɛ ne no. Na wɔbɔ ne din. Wɔbɔ ne din. Ofori, megye wo tena me ho. Me ma nkɔ baabi a. Ata bɔ ntɛ. Ɛnuwa na bɛkɔ wuo. Ɛnuwa ɛnuwa no no. Onya di aduane sɛ epo bɛsɛ ne tiri na adwene nyinaa bɛgyina wo so. Nko ara. Obi yɛ kɔɔ koraa na ɔfrɛ no gye sɛ ɔde bɛkyerɛ sɛ asɛm asi hɔ. Memfa anaa ma memfa. Papa. Wate aseɛ. Wow. Wei yɛ bɔɔdeɛ. The last one. Bɔɔdeɛ yɛ esi efie yɛ. Bɔɔdeɛ yɛ yɛde yɛ twerɛ. Epilepsy. Epilepsy. But wɔn akwan. Sɛ wobɛhu yɛn. Ɛne ahaban bɛyɛ tu. Woka bɔ mu a, akɔ no so atɔ gya mu ayɛ dɛ koraa na. Ebi mo sɛ epilepsy nipa no ɔtɔ gya mu a wɔsɛ nsa. Ɛbɛsa. Bɔdeɛ sɛ na ne deɛ no no. Ɛna wei sɛ nso obi a mu deɛ tu no. Ɔbaa mu deɛ tu no. Ɔntena white ne so. Bam. Mogya no atwa. Wow. Mogya no atwa. Ɛte sɛ deɛ kura mogya no bɛyɛ dɛ de twa. Sɛ meka bɔdeɛ ho asɛm kyerɛ wo a, adeɛ bɛyɛ dɛ. Adeɛ bɛkye. Papa yɛ bɛ na yɛ be. Yɛ be na yɛ be. Yɛ bɛ na yɛ be. Sɛnea daa meka no no, sɛ w'ani gye program yi ho a, bɔ mmɔden asubscribe to yɛ YouTube channel no, comment, like ne share. Wowie nso so a, sɛ wopɛ Nyansa Safoa number ɛna egu screen no so no, mepakyɛw bi nyɛ biribiara na ɔka no wɔ so. Nsɛm bi wɔ hɔ a wanka. Nti bɔ mmɔden ara wɔ nkɔmmɔ biara pɛ sɛ ɔne no hyehyɛ mpakyɛw bɔ mmɔden ara ne contact no na ɛne no nni nkɔmmɔ. Me din de Nana Akua Adepa Gagai. Meda wo ase. Na biribi wɔ biribiara so ka nso a leave in the comment section no yɛbɛ readi na yɛ reply wo. Meda wo ase sɛ wogyee mmerɛ hwɛɛ yɛ. Ok papa, nti sisi a no sɛ wɔ biribi kakra de ma atiefoɔ a fa ma wɔn. Me ne atiefoɔ nkɔmmɔ paa ɛwɔ One Day TV so. Yɛfrɛ me Nyansa Safoa. Nyansa Safoa. Because yɛdi nkɔmmɔ bebrebee. Yɛdi nkɔmmɔ bebrebee. Ebia na obi hia me. Ne nipa no wɔ akwantuo mu. Yɛma ne aduro de kɔ aburukyire. Mo ma ne aduro firi ase yi. De kɔ aburukyire. Okay. Yɛ adwuma a meyɛ no no, yareɛ biara na spiritual marriage koraa mɛhyehyɛ aduro de ayɛ dɛ de ama wo. Obi haw a mɛhyehyɛ de ayɛ dɛ de ama wo. Wɔte ase. But baabi a mewɔ paa no, maso yɛ mmienu. Mhm. Baako wɔ Paako so, ɛna baako wɔ Abrepɔ Junction. Paako so ne Abrepɔ Junction. Abrepɔ Junction, maso yɛ tu. Nti sɛ wobɛ sɛ ohu mi a, wofa number yi a, 0242. 0242. 82. 82. 70 71. 70 71. Ɛna 0546. 0546. 09. 09. 1409. 1409. Me ara me number, wofrɛ ba besi me ara me so. Okay, waa na abɛpeke. Me ara na mɛpeke. Nti baabi a obiara bɛ sɛ ɔba me nkyɛn biara, me location no no, Abrepɔ Junction. Papa wowɔ da a wode yɛ adwuma ne da a wonyɛ womfa nyɛ adwuma wɔ hɔ? Oh, ɛda no nyinaa meyɛ adwuma, baa na metaa tu kwan. Metaa kɔhwɛ amanfoɔ wɔn yare a ne wɔ akyiri ne adeade, ahaa, but wofrɛ me nko ara ne sɛ wobɛba deɛ a, mɛhu kwan a mɛfa so a me ne wo bɛyɛ dɛn, me ne wo bɛhyia. Nti papa sɛ obi firi akyire na wɔba a, ɔbɛfa kaa wɔ he na ɔbɛsi wɔ he? Oh, wofiri Accra ne sɛ woreba a, wode wo sika di tia a, wokɔ G roundabout a, Wo so wopɛ Abrepɔ junction kaa. Taxi kura sisi hɔ bebrebe. Ɛde ba junction. Ɛde ba junction. Ɛna sɛ wofiri Sunya nso na ɛba woduru Sofolai a. Na wafa Abrepɔ junction. Abrepɔ junction. Wofiri Boase nso a woba na round G roundabout no so a wobɛsɛ anya. Okay, okay, okay. Nti baabi a wobɛfiri aba biara na wonya duru Kejetia nko na sɛ wo sɛ wopɛ Abrepɔ junction a wɔn wɔ Dubai hɔ Kejetia. Kejetia kɛseɛ n'anim ne hɔ. Hɔnom a Dubai hɔnom a why? Okay. Wobɛnya yɛ wobɛtumi aba. Sɛdeɛ papa si mirika no akyiri kwan nyɛ yera kwan. Sɛ wopɛ sɛ wofiri Sunyani a, woduru Sofo line na aka sɛ wokɔ Abrepɔ junction a, wobɛnya ɛhɔ kaa. Wofiri Ɛboase na woreba a, woduru Bantama G runabout a, ɛhɔ nso wobɛnya junction kaa. Wofiri Accra nso so a, woduru Tech, Tech nso a wobɛnya hɔ kaa. Wobɛsan nso anya hɔ kaa nso so wɔ Kejetia. Mepakyɛ bɔ mmɔden ara na frɛ number no, ɛbɛyɛ easy ama wo. Meda so sɛ dasɛ nnɛ yɛbɛasan nso ahyia. Thank you bye bye.